Ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ, ɛnnɛ asɛm kɛseɛ bi aba abɛpue mu wɔ ha sei, na ne nyinaa ne sɛ, yɛn maame bi de n'adwuma kɔ kɔmaa masonni bi sɛ ɔnyɛ ma no, ɔde ne dan maa no sɛ ɔnsi ma no, na masonni no agye sika wɔ dan yi ho a kyerɛ sɛ, ɛdan no ɔhyɛ aseɛ kɔ kɔduru baabi, wantoa so ankɔ ankɔwie. Na abusua, yɛn maame yi aba fidiem ha sei sɛ ɔreba na waba abɛgye ne sika afiri masonni no hɔ. Yɛnyaa masonni no wɔ ahoma no so a yɛnyaa no yɛbisabisaa no nsɛm a ɔde ne nkyerɛmu to dwa. Ɛno nti yɛnsɛe mmerɛ, yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie sɛ hwan na n'asɛm yɛ dɛ wɔ saa asɛm wei ho. Ka me ho na yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie mmra sisi a. Maame, wo ho te sɛn? Biribiara yɛ fine. Asɛ maame yi kaa sɛ wahyehyɛ ne nna no four times a week no, wo deɛ no wahyɛ no sɛn? Because mehu sɛ ɔhyɛ ring. Wokɔ no sɛn five times a week? Me kunu yɛ driver ni. Ah, okay. Ɔntaa mma fie. Nti ne bi a by three times a week. Three no. Eti yɛn fa three naa. Dabi three naa na ɛkɔ. Three ne yɛ. Anka wo yɛ wo lie. Okay. Ne sɛ mɛ nyɛ support. Support baako pɛ. Na wo deɛ ne yɛ sɛ. Wo yɛ wo yɛ. Ɛtumi twa mu na ate afa so. Na watiri nea ɛte fa so saa. Ɛte fa so saa na gragragra yi firi oli firi ni ade ade yi wa ne sa. Ɔsɛ maame fo deɛ. Ɛbi tiri ne sɔɛ sɔɛ. Dabi wɔn ahwɛ yi a wakoko obi maame. Bi kɔma deɛ bi kɔma deɛ yahwɛ yi a ɛna wa fɛnti na ɛna sɛ wosi yɛn fa ice block ntoto so bi a na adwonkola. Sɛ asɛm bi wɔ hɔ wɔ n'akyire aka. Mesi ɛnɛ ne kunu frɛ mi. Ɛnura sɛ ɔde ne kunu akɔgyina di freezer ano. Ɛma ɛnyɛ asɛm ketewa. O ɛnɛ yɛmɛyɛ maame. Bɛyɛ nkɔmɔ ne yɛnkɔ ɛwiɛ yi. Owia deɛ bɔkɔ so ɛnyɛ bɔkɔ saa. Ɛnyɛ bɔkɔ saa. Okay. Mpakyɛ mu nya land ketewa bi. Sɛ ɛbɛyɛ adaakye mɛma bɛnya baabi de wɔn ti ato. Okay. Na ɛberɛ a me nsa kaa land no, mekɔhuu sɛ masoni bi reyɛ obi adwuma wɔ hɔ. Ɛwɔ land no a watɔ no so? Ae, ɔyɛ nipa different adwuma. Okay. Nti mebɔ pirini ne kasa sɛ mesrɛ no, me nso me deɛ kakra a manya nie, nti sɛ ɔbɛtumi ahwɛ ayɛ ama me a. Ɔno nso gye too mu. Ɛma wɔn na etwaa me foundation yɛɛ biribiara nti mede no yɛ me nua bɛma prɛko pɛ. Mepakyɛ o, nti na wonim no da? Menim no da, menim baabi a ɔteɛ koraa da. Mmom baabi a wotɔ asase na A na wokɔtoo sɛ wɔyɛ wɔyɛ obi adwuma. adwuma no, Okay. ɛna mebɔ pire ne no kasaeɛ. Nti ɔno nso te aseɛ maa me foundation no biribiara ɔno na ɛyɛɛyɛ. Menkɔ hɔ koraa, mede sika ma no a na kyerɛ sɛ ɔgu so reyɛ. Nti ɛma mede me werɛ hyɛɛ ne mu. Nti yɛtwaa fanehyi yɛ biribiara wie na ɔto baa kakra na meka kyerɛ sɛ sɛ mabrɛ nti ɔma mempene m'akyi kakra na menkɔyɛ ahoboa foforɔ. Nti bɛyɛ abosom mmiɛnsa time na ɔno afrɛ me sɛ Janet, ɛdan sie deɛ woka sɛ woresi a, ɛnyɛ sɛ wopɛgya sika Mason kɛseɛ. ne na ɛfrɛ wo Janet. Ae. Na wo kunu frɛ wo Janet na Mason ne frɛ wo Janet. Me kunu frɛ maame. Ah, na wo kunu frɛ wo maame na Mason ne mmom ɛsɛ a wo kunu ayɛ overtaking ɔfrɛ wo Janet. Oh, sɛ mede Mama Jane. Mama Jane, okay. Ɛno mpo deɛ nsa hwee, yɛnkɔ a. Nti, ɔka kyerɛ me sɛ matwa foundation awie aba soro kakra. Nti no, mewɔ cement gu hɔ, mewɔ anwea so wɔ hɔ. Nti deɛ ɛbɛtɔ ayɛ blog mhm. na ɔno nso so atoto ne nneɛma bi na ɔde aboa me mɛyɛ no kakra kakra sɛ m'ani bɛba me ho so no na maduru baabi. Nti ɔkaa saa no so ɛmaa medwene ho yie na mebɔ pini m'akyi na mekɔhwɛ me ho na menya 6000. Nti me me fie koraa na ɔbɛgye 6000 no ɛna ɔde kɔ ɔde kɔ ɛbɛyɛ bosome mente ne nka bosome baako ne fa mente ne nka ɛkɔ ne bosome mmienu nti na mema ne pressure ɛtɔ bi a me ne dɛn pressure ɛsɛ mefrɛ no more. Aha okay wo frɛ no bebree te sɛ anɔpa awia yeah mefrɛ no nti na woma no dɛn. Pressure. Yɛn kɔ a. Oh, ɔhema woyɛ good. Mbu afu paa ba bɛdu hɔ anaasɛ eh, pressure no aba fam. Ah, mɛ mɛ deɛ mɛ kule o hwɛ. Yɛn kɔ a yɛn kɔ. Nti me bɛyɛ ne 2 months ɛna ɔka kyerɛ me sɛ wakɔgye cement no afiri baabi a na ɛwɔ no ɛde abɛpɛ baabi de agu na wayi so three mmiɛnsa ɛde ayɛ adwuma no na baabi adu no ɔyare ɔntumi ntoa adwuma no so biem. Ɔyare yareɛ bɛn saa wada ama wanka kyɛ sɛ ɛsɛ ɔne me kasa ntɛntɛm ɔnya time ɛma me nti ɛma me bisa ne sɛ okay nti sɛ yɛbɛn ne dɛn cement no yɛ eight bags anwea gu hɔ nom nti sɛ wode three bags ayɛ a ɛbɛka five ɛno ɛwɔ yi. Nti tam bɛ na mehyia me anya akonta anaasɛ ɔnkyɛm baabi a me cement no ɔde deɛ aka no akɔgu. Ɛna ɔse wɔde ama obi wɔ ɔmo a ɔmo de ɔmo awie ɔmo deɛ na ɔmo tete mu no. Ɛna sɛ wode ma nipa korɔ na menni hɔ. Nti menhu nipa korɔ pɔtee ade maa no. Cement no so no egu baabi a matua ka wɔ hɔ nom ɛna wo akɔ akɔyi afiri hɔ nom. Nti sɛ wantumi amfa ne nyinaa anyɛ adwuma deɛ ɛneɛ yɛnyɛ akonta na baabi a cement kakra na ɛwɔ hɔ no na kyerɛ me na anaa kɔgye ma me. Mepa kyɛw meba o, adwuma korɔ no ɔsɛ ɔde cement no ayɛ no na wo wode w'ani akɔhwɛ? Wɔ wɔ sɛnde maa me. Ɛwɔ phone so? Ɛwɔ phone so, mehwɛ adwuma no din na mesɛ ei Collins nti adwuma wei na wati. Hey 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 Nhyira FM emu ɔden Collins deɛ yɛn ampakyɛw. Collins yɛfɛ no Collins K. Ah, K ka ho awurade wɔku yɛn. Pakyɛw ɔhene dane w'anim na kamera no mmra ha. Hwɛ papa yi ɛyɛ ɔno a. Pakyɛw daabi. Kɔsɔ ɔno nso de Collins K Kofi. Ah, ɔno kɔ de mi wɔ ne ne picture ne biribi awa. Ah, okay, ɛnyɛ. Ɔno de Collins K yɛ boa. K yɛ ɛna wei de Collins K Asamoah. Ah, yo. Okay, okay, sorry. Pakyɛw ɔnyɛ wa. Ɛna ɛyɛ nkɔ. Nti meyɛɛyɛ no saa tam so no koraa na mayale akɔda hospital bɛyɛ one week ti na ahoɔden ne ni hɔ saa. Ɛna ɔsɛnde maa me ɛna mehwɛ sɛ din na mesɛ ah nti ɛma me de ahometeɛ ɛkɔ site hɔ no mu mefrɛ ne sɛ meba hɔ nti ɔmmie nhyia ɔka kyerɛ me sɛ ɔne me bɛhyia wɔ hɔ no mu baa mekɔtena hɔ saa wɔ maa da ahoɔden no nso wɔ fam na mesan san m'akyi na mebaa fie mefrɛ no biaa wamfa. Mason ni no. Mason ni no. Mason Collins. Ah, Collins K yɛ boa. Nyamboa next next month ɛyɛ 1 year. Hey! Nti sɛ bi a menam na sɛ bi a mehu obi na sɛ madam pakyɛw ma mengye wo phone no fa mfrɛ obi ɔdaworo ma. Ɔfrɛ no na ɔfa na me ka sɛ oh ɔfa mfrɛ no ɔfa Collins. Ɔfa Collins adɛn na woyɛ ah no wakate me. Ma pu me nya no ne line bɛ sɛ. Ɔntie w'ano asɛm koraa. Dabi ɛkyɛ sɛ ɛnɛ ɔde number wei frɛ me a na ma save. Ade kye ɔde different number saa ta na me ne ɔdɔ wɔ yɛn ntam no. Ɛmi fa sɛ na ɔyɛ ma adwuma nti asɛ na me yɛ yi no. Ɔka ɔdɔ no wama me ma hyɛ me o. Aha na ayɛ sɛ ɛɛm communication wɔ me ne ne ntam no. Okay. Aha nti asɛ wɔ yɛn ntam no na ɔfrɛ me na ɔpɛ sika ɔde number wei frɛ me a na ma save saa nti mo ne ne contact for. Numbers 4 no different. Aye, difference. Nti ɔde difference number. Aye. Ne nyinaa so na onim sɛ me save. Okay. Nti me ya me de wei frɛ na ɔmfa me de wei ma obi sɛ ɔfa frɛ na ɔte me voice no wɔ wɔ wakate call no. Afei deɛ ɛha me efi sɛ wabɛgye 6000. Sɛbi ɛna nso na mahu sɛ wansi de kura da fam. 6000 nso ɔde cement fa 3 bags na akɔyɛ adwuma no. Ɛna wo sa so de me cement 5 akasa so de asie. E de ama wo bi. Emu bia wo ma mekyerɛkyerɛ me mu. Okay, sɛ mama 6000 kora sɛ wayi so 5000 kora me 10 me 1000 aka wo de fama me. Na me so makoma ntom yam na me fa nto adwuma na me yɛ no so. Ebesi sɛ me me nti Collins nka ba bia. Me ba o, ma me misa we, ebra a wo hia Mason ni no. Ɛdan a woka ho asɛm wobɔ wo kunu amanneɛ sɛ mahyia wo bi na nipa no se anaasɛ mede adwuma yi a meyɛ no wɔ site ahyɛ nipa ase masinsa wo kunu ni no. Nokwasɛm ne sɛ mede ka ma no te aseɛ sɛ adwuma na meyɛ no meni bɛrima. Ade na wo ni bɛrima? Me a na meyɛ de ama me ma nsa sɛ mede ka wɔ nkwadaa mmienu ansa na mebɛhyia me kunu ne na wo. Okay, nti wei yɛ wo a w'agyapadeɛ. Yes. Ti wo kunu nim sɛ wowɔ asase bi saa anaa? Wonim biribiara. Ade na mesi ne ne deɛ ne deɛ wonim. Wonim baa wahu sɛ mmarima no bi wɔ hɔnom a sɛbi sɛ ne yere yɛ adeɛ a ɛyɛ a na ɔnka ne ho nkɔmu bebree saa. Nti me so mamfa biribiara ntaage ne bebree saa. Okay. Okay. Enti sɛsi yɛ ankasa no sika bɛyɛ sɛn ɛna akɔdi Collins K Yeboah nkyɛn? Mepakyɛw me fie ɔde ɔbɛgye 6000. 6000 Ghana cedis. Aye, na me wɔ anwea na na meka sɛ mo cement 8 na ɔkɔgye yɛ a ɔde mu 3 na ayɛ adwuma na emu 5 no so ɔso ɔde afɛm wo bi no. Wo ne ne san na ɛde bɛyɛ sɛn na wotumi nya ne mu gyidie saa ma afei deɛ wo ne ne bɛbɛn yɛ ma wode w'adwuma nyinaa kɔhyɛ ne nsa? Me ne ne san bɛyɛ bɛyɛ mfa sɛ bɛyɛ 1 year fi sɛ ɔhyɛ ase sɛ ɔtwa foundation na. ɔne ne nkwadaa no bɛyɛɛ ho biribiara no. Ahaa. Nti bɛyɛ afe ansa na ɔreba abɛgye saa sika no. Yes. Nti no wasi dan no aduru bɛyɛ sɛn? Oh, kyerɛ sɛ wɔtwa foundation wie na ɔbɛtoo so baako mmienu mmiɛnsa no. Na wahwɛ obi a wabɛgye sika na ɔde cement three bags akɔyɛ adwuma na sɛ ɛnyɛ adwuma titiriw bi a na sɛbi ɔkɔyɛeɛ no. Wanu baabiara nti na no koraa ayi Asali kɔ capture. Ɔkɔtwaa ɛdan no. Tonkrama Collins Keyeboa na deɛ wopɛ firi ne hɔ no ka kyerɛ no. Stylish, hwehwɛ bɛrima no ma me anaa nso sɛ biribi asi a yo. Ɔno ne deɛ ne ne baabi a ɛfiri brown no. Ɛnna nyɛ adwuma wɔm ɛwɛ Collins. Eti ɛdan no na. Deɛ ɔtumi yɛɛ ne ne n sɛ sɛ wohwɛ koraa ɛyɛ blocks no difference wɔ. Meba abusua ba Facebook na bɛhwɛ na wei ɛnɛ yɛ masonfoɔ asɛm na ɛho apa so. Masonfoɔ binom yɛ ebinom nso yɛ dwirim ebinom yɛ azaa dwulɔ. Kpakpo ka ho anaa? Julio Kpakpo no yɛ deɛ adeɛ. Julio Kpakpe wate aseɛ ebi mu o ebi mu nso yɛ nipa papa. Na wei deɛ yɛ Collins kee yɛ boa sɛdeɛ maame yi ka asɛm yi sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɛna na yɛ sɛ maame yi wɔde six adane ne nine kyerɛkyerɛ mu a ɛna ɛda soɔ no yɛnkɔ. Ɔsɛ cement eh, blocks no ɛyi wei kura mpo no nipa no a ɛkyerɛ mede adwuma de mefiri obi ase ɔmɛto ase obi ase wɔ ma. Adɛn nti? Sɛ sɛ obi de ne nsa akɔka. Nti mm, obi na ɛhyɛ ase. Ah. Masonfoɔ no. Anyɛ masonfoɔ obi ɔyɛ artisan biara sɛ wode adwuma hyɛ ne nsa mm. na wanwie a anaa biribi nti wanwie a wofrɛ other person bi a. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ. Mabrɛ paa. Gye sɛ bi a nipa no a wɔbɛyɛ no onim Collins na ɔne Collins akɔtena ase. Akyɛ ne sɛ o adwuma no so o mama kwan yɛ toa so. Okay, okay. Nti na kyerɛ sɛ sei ara na wagya dan no saa. Wei kora mpo no masoni no a manya no foforɔ no na atoa so no ɔno ne deɛ no baabi a eh, blocks no yɛ brown wo ba no ansa wohwɛ kora wohu sɛ ɛfiri ha ɛfiri ne sɛ yi ba no ɛsoro wɔ white ne nyinaa yɛ different mason deɛ okay obi na abɛto so yeah wow Twonkrama no ɛ na yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya n'ahoma no so a na eh, asɛm no ano agyan Ɔfa Collins wada wo ma Janet nie. Me deɛ mefa wo yɛ me nua baa prɛko, wo me nua bɛrima prɛko pɛ. Mede me werɛ hyɛ wo mu sane sɛ medi ka ma ate aseɛ sɛ adwuma no a meyɛ no meni bɛrima. Wo so wotee m'ase. Ba afei de baabi a wode makɔdu mefrɛ wo koraa a womfa. Woabrɔko line fɔɔ no a wode wode frɛ me no nyinaa. Nti mesrɛ wo adwuma no baabi a woyɛ duiɛ no me ne wo ni mansono biara. Sika no baabi a wotee wo deɛ kɔduruiɛ no, me deɛ aka no sɛ one cedi koraa a, ɛno na merehwehwɛ na mede atoa m'adwuma no a mereyɛ no so. M'asɛm yɛ tiatia. Collins yi a yɛreka n'asɛm yi, wokɔhuu baabi a ɔteɛ? Mennim baabi a ɔte. Ahyɛase no ɔka sɛ ɔte Ei. Fumesua, but na mennim baabi a ɔte seesei ara. Na maame, ewiase yi mu firi yɛ ehu firi teteete yi, woahunu obi, woanhunu baabi a ɔteɛ, wonim ne ho hwee na wogyee no dii de no yɛ nuabarima prɛko pɛ saa? Sɛ mekɔtoo sɛ wɔyɛ obi dan, dan na na wɔyɛ no so na ɔyɛ dan kɛseɛ paa. Ɛna ɛma wogye no dii. Ɔyɛ dan kɛseɛ paa. Bisolo se memmisa wo sɛ wase wo pɛ pɛn anaa? Mepakyɛw daabi. Wogye di? Nokwasɛm. Ɔnkyerɛ wo ho anigyeɛ biara? Dabi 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 dabi. Woa nso woannya ne mu anigyeɛ biara? Sum ase adwuma yi obiara nsi. Menni ne hwee biara. Wogye di? Ne fie koraa. Menim ne fie. Na obiara nso anni ne ho adanseɛ ankyerɛ wo. Baabi a na ɔyɛ adwuma no a me deɛ mekɔhuu no no ara, ɛwɔ site hɔ no ara. Asɛm no firi nsuo ase reba o but mfuturo kakra wɔ ho. Mete deɛ woka no ase paa nanso sɛ ɛbɛyɛ a deɛ ɔretie me bɛte aseɛ nti ɛna ɛma mebisa nsɛm sei. Kaa me nko deɛ anka mate aseɛ. Firi sɛ ɛɛ ebi a wo nsusuiɛ mu no wokɔhuu sɛ ɔyɛ adwuma kɛseɛ saa nti na ɛma wogyae hyɛɛ ne nsa. Me saa na me yɛɛ no. Ah, well, yɛn hwɛ si ebenya na. Hello. Hello. Ẹja Collins. Meba o. Ayi, wọ́n ti sẹ́. Ẹni adum o. Yo. Janet. Wọ́n ni maame Janet. Ɛba tɔn ayi. Na adɛn na obi ahu wo, wakyerɛ dɔ seyie, wagye wo adi, wɔde ne dan ahyɛ wo nsa, na afei deɛ wogye 6000 Ghana cedis no ara no, wɔfrɛ wo a wɔnnya wo, wontie n'ano asɛm, wompɛ n'ano asɛm koraa tie biem. Ɛdeɛn na asie? Ɛnyɛ nokorɛ. Ɔka sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛhe na ɛyɛ nokorɛ? Kyerɛ me deɛ ɛyɛ nokorɛ no. Ɛnyɛ nokorɛ to ɛkyɛne sɛ wɔfrɛɛ me. Me starte adwuma bɛyɛ some days. Mepakyɛ mewɔ air anaa? Pakyɛ metie wo paa me dɔ. Mese mewɔ air anaa? Bi yɛnkasa. Mese mewɔ air. Pakyɛ yɛnkasa ɔhene ba. Daabi daabi mepɛ sɛ mehunu sɛ mewɔ air anaa menni air. Wowɔ air a nka dɛn na wompɛ sɛ wobɛka? Mese mewɔ air anaasɛ menni air. Wompɛ sɛ wobɛka wɔ air wadaama. Daabi. Na wonni air. Wose yɛ dɛ menni air. Daabi. Eh, fast ayi no radio no to ayi nhyira hyɛ sena me nti. Ɛma wayɛ anasɛ mene yɛ. Wobɛpɛ sɛ maame ne maame ka kyerɛ ne sɛ wogye sika no yɛnkɔ. Ɔfa Collins, mesrɛ wo baabi a yɛyɛ adwuma no kɔduiɛ no, me balance a ɛwɔ mu na megyeɛ, me ne wo ni mansusɛm biara. Ah, okay. Wadaworoma, ah, baabi a woyɛ adwuma no kɔ, na baabi a me Tena aka na wo se wode guiɛ no wode rema nipa korɔ na menni hɔ nti mesrɛ wo cement no ɛbɛboa me paa nti bɛhwehwɛ ma me. Ɛ ɛgya. Ah o cement no me ba hello. Pakyɛw me tie o. Ɔse ɔse cement no ayɛ dɛn. Wɔse cement korɔ no a wose wode maa wɔ bi no na wɔni hɔ nti wɔgye ne cement. Ah okay okay. Ɛne ne 6000 Ghana cedis a abɛdi hɔ. Ɛho nkyerɛmu na mepɛ afiri hɔ paapa. Ɛyi cement no deɛ a ɔka no ɛɛ ɛnyɛ me wɔn na meyɛ yi o nyɛ me na mede ma nipa no efie no a yɛkɔ mekɔ srɛ na yɛde cement no gu hɔ no na ɔyɛ adwuma wɔ ne fie ɛna saa tɛm na mema biriki adwuma menya nkɔ hɔ no ɛna ɔno yusu cement no de yɛ n'adwuma nti mekɔ hɔ sɛ mekɔyɛ adwuma na ɔyɛ sɛ wafɛm cement no sɛ nkei sɛ sɛ meyɛ hia a ɔde bɛma yɛn nti ɛnyɛ me na mekaa sɛ wɔmfa ɔno mmom na cement no gu ne fie Nti ɔɔyɛ n'adwuma na ɔsɔɔtoeɛ na ɔde ɔde ɛyɛɛ n'adwuma. Nti saa na ɛkɔyɛeɛ. Na ayi no asɛm no nkyerɛmu ne sɛ, deɛ ɔɔka no nyinaa no kyerɛ sɛ ɛɛ ɛyɛ nokorɛ. Adwuma no me na mesateeɛ. Ɛyɛ fam no nyinaa ba soro no nyinaa. Sɛ me ne wo nkorɔfoɔ akasa ma wɔkasa wɔakɔtwa videos ne wo nkɔ ne ba. Ɛna ɔyɛɛ sɛ yɛnsan nto adwuma no so. Nti adwuma no ntoasoɔ no ɔmaa me sika sɛ memfa mɛyɛ dɛn? Ɛmfa nkɔtoa so. Ɛne sɛ me startee ne sɛ mekɔtɔɔ blocks because ne yɛni blocks wɔ hɔ. Ɛɛ cement nso na ɔwɔ seven bags wɔ hɔ. Ɛna ɛfa no sɛ anwea ne anwea nso yɛni bi wɔ hɔnom. Ɛna me me mekɔ startee nti ɔde sika no ma me a mekɔ startee na mekɔtɔɔ block 300. Ɔfa Collins anwea wɔ hɔ. Anwea no kɔ ne Anwea sɛ bɛn? yɛde to adwuma no so no. Anwea no a wokɔtɔeɛ no a wode bɛtwa foundation de agu akyire hɔ nom no, Ɛno na wohyɛ ase a wode yɛ adwuma no. Ɛno kɔ na ɛsɛ yɛde ahyɛ ase a yɛde yɛ adwuma, yɛde to adwuma no so no, na anwea wɔ hɔ, na cement wɔ hɔ, woankɔtɔ anwea. Menkaa sɛ makɔtɔ anwea o, deɛ meka wonte aseɛ. Na anwea bɛn anwea bɛn na ɛwɔ hɔ? Anwea wɔ hɔ. Saa anwea saa anwea yɛde yɛ filling ɛna Na metu wode firi yɛ hɔ. adwuma no. Ayɛ yɛde yɛ filling na metu firi hɔ. Ɛno koraa na ɛnyɛ yɛyɛ anwea yɛne yɛde yɛ adwuma o. Anwea gu Ɛno akyire yɛ hɔ. ɛno yɛ foundation a yɛtu yɛ no tie me foundation a yɛtu yɛ no. a yɛde too blɔɔgo no, ɔhu sɛ asase no nyinaa, hɔ nyinaa yɛ anwea. Nti na ɛyɛ anwea a yɛto agu hɔ no anka yɛde yɛɛ dan no akyi filling. Ɛna ɛyɛɛ sɛ yɛakɔtɔ filling de akɔyɛ kitchen a ɛwɔ last ayi hɔ no. Nti na ɛwɔ sɛ mesesa yɛ ano na yɛde kɔkɔɔ no ba a, na yɛ filling a, na yɛde kɔkɔɔ no bi ayɛ dɛn, afili akyire mu, yɛn nsuo no ayɛ dɛn, atumi awe. Because nsuo anwea no, wode yɛ filling no a, sɛde nsuo wura mu. Paa wode kɔkɔɔ no yɛ filling no deɛ a, nsuo ntumi nyɛ dɛn, ɛmma dan no ho. Saa na kɔkɔɔ yɛ, nti nyɛ sɛ bi a na anwea gu hɔ nom. Ɛyɛ a ɛdan no Nti Agya Collins sɛsɛɛ maame yi ne sika sɛn na ɛbɛdi wo hɔ? Ɛyɛ 6,000. Da bɛn na sika no ba Wadaroma? 6,000 anaa? Mepakyɛw ae ɛno ara na wokaeɛ nti. Ɛno no nkyerɛmu na mekyerɛ wo na wo se da bɛn na me nsa bɛka me sika? Ɛɛ sɛ woaka anwea hɔ ɛne anwea bi gu a me mente aseɛ. Maame yi nso wo kasa yi a wɔkyerɛ mu sɛ na anwea wɔ hɔ dada. No kwa na egu so a yɛde yɛ. Na anwea nni hɔ nom oh. Eti 6000 no wode yɛɛ dɛn mpakyɛw? Yɛtɔɔ blog 300. Wote aseɛ? Wotɔɔ blog sɛn? Yɛtɔɔ blog 300, 300 pieces. Ah, ɛno no yɛ sɛn? Baako biara yɛ 850. Ayi wɔde sɛn? 8 cedi 50 pesewas. 8 cedi 50 pesewas. Mpakyɛ ae. Ɛ blog mo tɔɔ no da bɛn? Blog no ɔde sika no maa me no ne 3 days time na mekɔtɔɛ. Metwa ne nyina ne nyina video wɔ ne hɔ. Ɔpa ɔnkae blog no a mede metwa video no de brɛɛ no no. Ɔn ɔnkae no wɔ video no so no hwɛ sɛ ɔnhu no Meba ɔnhu nɔmba o, ɔkɔ yi na meba. metɔɛ a. Enti 8 cedi 50 pesewas no times dodoɔ no a wotɔɛ no bɛma wo sika sɛn? Ɛyɛ almost 2000 plus to 3000. Ne yɛ sɛn? Mepɛ the exact amount. Ɔhene, awia wei wontumi mfa me nyɛ maths o, woasese w'adeɛ. Stylish, san fa no to so ɛ. Maame, wɔ so ɔde video bi ama wo, video no wɔ yi? Saa video no deɛ, ɛdi, ɛdan no ara na yɛkɔ kɔhwɛeɛ no. Ɛyɛ dɛn na delete yɛ? Ɛno koraa deɛ, ɛnyɛ saa phone wei a. Ɛ, akyɛ? Akyɛ koraa, last year Enti asɛm. ɔtɔɔ blocks no dodoɔ sɛn? Ɔse ɔtɔɔ blocks 300. 300 no bɛsi sika dodoɔ sɛn? Eight kɔ anka 2400. 550. 2550. Okay. Ɛna adeɛ ebiem na ɔde kyerɛ wo a ɛyɛ adanseɛ? Wamfa biribiara ankyerɛ me biem. Hello? Ayi, mɛntɛ video no ayɛ no. Pakyɛ wo se? Mese busa no sɛ bi ɛkɔtɔ ne ayi blog no baayɛ no mantwa video ankyerɛ no. Video no deɛ wagye atom sɛ wode video no maa no sesei nkontaa no na yɛyɛ na yɛnhwɛ. Aha wode ɔnyɛ calculation no hwɛ nti ɔyɛ calculation no ɛbɛyɛ sɛn. Yɛ 2550. Ɔsɛ mekae ama 2000 plus 2550 ne ba ɛna aboboyaa aboboyaa nso wɔde baeɛ mehyehyɛɛ yɛhyehyɛɛ no ayi 25 pieces 25 biara yɛ aboboyaa baako nti aboboyaa 12 aboboyaa no ayi three na kɔɔyɛ nti wohwɛ a wɔn kɔ wɔn kɔ 12 ansa na block three na yɛ den ɛɛba ɛno nso Aboboyaa no kɔɔ mprɛ mprɛ 12 times. Ɔsɛ. Aboboyaa no sɛ olodu baako bi a ɛfa 50 anaa. Ah, olodu baako bi a 25. Dɛn na 25 nansa yi ara last week a Kɔlɛnse mekɔɔ ka site. nokorɛ o, ka nokorɛ. Mesi aboboyaa baako biara fa 25 ɛmfa 50. Nti ka nokorɛ. Enti meba de to bo. Enti aboboyaa aboboyaa. baako koraa fa 12 tie meba meba tie wo na tie. Sɛ aboboyaa baako biara fa 50 koraa 50 a ɛyɛ sɛn na wode bɛnya wode bɛnya 300 ɛnyɛ 6. Aha nti Enti aboboyaa aboboyaa mmiɛnsa na sɛ na bɛkorɔ. Sɛn ɔkɔ 6 no baako bi ɔgye sɛn. Ɔkɔ sɛn. Ɔfɔ 50 50 a ɔbɛkɔ sɛn. Ɔbɛkɔ mprɛ. Ɔgye sɛn round trip baako bi ɔgye sɛn. Baako bi a ɔgye ayi 120. Nti 120 times 6 times 720 aha. Aha ɛna cement no sɛ ɔno cement na ka 7 bags na ka cement no 7 bags na ɛwɔ hɔ ɛna metɔɔ 3 bags de ka ho ma no yɛ 10 wate aseɛ. Ka nokorɛ ka kyerɛ me sɛ adwuma a wokɔyɛeɛ nyɛ cement 5 bags na wode kɔyɛeɛ Collins ka nokorɛ na me deɛ bi a menka wo hwee. Bɛkɔ akɔdi wɔ bi ɔno deɛ ɔno yɛmfa ade bɔne nni no Collins manya ho aboterɛ one year ni Nyamboa next month June yɛ one year Collins medi kan ka kyerɛ wo sɛ menni adwuma no a woyɛ ama me no Menni wo Collins menni wo ni manso na wo hye sika no ɛnyɛ saa wo deɛ kasa na hye sika. Kyerɛ mu sɛ wei mennye nni. Ka no saa. Ɛne sɛ kɔtɔ cement, cement no deɛ wɔkɔ wɔntumi amfa anyɛ adwuma no anwie. Ɛyɛ dɛn na asa kɔtɔ tere bags bɛka ho? Oh, ɛyɛ nka no saa, yɛnka asɛm saa. Yɛ, mekɔfaa cement no, ɔhɔ no, baabi a owu, na ɛyɛ Owusu Boakye hɔ. Frɛ Owusu Boakye na bisa no. Owusu Boakye Mfrɛ se. obiara mmisa no, Collins. Mentumi mfrɛ Tie obiara me. mmisa no. Wo cement Tie seven me. bags no koraa woantumi amfa anyɛ adwuma no anwie. Ɛyɛ dɛn na Ɛnyɛ atumi seven, kɔtɔ tɛ, tere ɛnyɛ bɛka seven ho? bags. Na sɛ fa, sɛ ayi five bags koraa ma, ba Tie man no hɔ nom a, papaapa, ɛ, hwɛ ɛbɛka deɛ sɛn? woreka no yie. Mese tie me tie me tie me ɛ mese deɛ ɔbaeɛ ne hɔnom no maa ne hɔnom koraa ne sɛ ɛyɛ five bus a cement na yɛka sɛn ɛne deɛ deɛ mede yɛ adwuma no wɔse seven bus no manyi so awie ɛwɔ kwan Wɔde bɛn three bags na ɛyɛ adwuma. ɛdeɛ three Cement. bus Collins ee, enti wo deɛ ah sesei no out of 6000 Ghana cedis no sɛn na ah wa use o? ɔnkɔ nteɛ Asɛm bɛn na woreka yi? Enti na obu akyerɛ mo no, monya mo figure no ma me. Nka sɛ ɔte hɔ sɛ onim ma ma wonim bibi. Ɛte hɔ gye dɛn? Hwan a? Wo se hwan na ɛte hɔ gye dɛn? Mese ɔse deɛ meka no ɔnye nni. Enti deɛ mekasa kyerɛ no ɔkyɛkeɛ no na ɔfiri mu na wahunu balance aka. Nti wo deɛ seesei aka me one cedi koraa a, megye me one cedi. Meba, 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 Tobo. Seesei wɔma. Ma me nkasa baako nkyerɛ wo, ma me nkasa baako nkyerɛ wo. Pacho me ba. 2550 plus 720 abobo yɛ sika no. Me ba me boy yɛ no. Hmm. Hey, Awurade masonfoɔ yi binom. Me boy me nya 3270 out of 6000. Ɛbɛka sɛn? Wo sɛ yɛ dɛn? Hello, mpacho mi tie o, wo se? Pacho wo se sɛn? Dabi, mi se mi ante deɛ ɔka na wo se sɛn? Nhyira FM. Mese mente deɛ woka no. Wokaa sɛn? Wokaa dɛn? Dabi wo se wo kyɛkeeɛ, me meka sɛ mo nkyɛke, na wo se wo kyɛkeeɛ no wonya sɛ, na sika na wokɛɛ na me mese mante, ka no bio, ɛno na mepɛ sɛ metie. Ne bɔkɔɔ sɛ deɛ a mɛyi w'ano. Menya 3270 blocks no sika no 2550 plus aboboyaa no wɔde blocks baeɛ 720 ɛna menya 3270. 2370 meboa wosi 2370 na ɛsɛ ɛbɛka a wɔyɛ sɛ ɛbɛka ɛɛ what do you call it two ɛbɛka 28 something. 730. Ɛsɛ ɔde ma maame no meboa. Ɛbɛka sɛ ɛbɛka two something. Ɛna mesi 2730. Very good, very good. Ɛno wɔ he wadaama. Ɛna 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 adwuma na adwuma na meyɛ how many days na mede yɛ adwuma no. Hɔ. Ɔyɛ ɔno ankyɛke how many days sɛ meka wɔ so ɔnye nti ɔno ankyɛke how many days na mede yɛ adwuma no. Maame. Na woyɛ adwuma no na mewɔ hɔ. Woyɛ adwuma na menni hɔ nti menim nipa do ɛda dodoɔ a de yɛ adwuma no. Nti na wode yɛ Wo na adwuma ɛsɛ no. ohun adwuma no a woyɛɛ no ɛna dodoɔ a de yɛɛ no. Meba mema ma mema meka asɛm baako akyerɛ wo. Ewiase sɛ wo ne obi ɛkasa a ka nokorɛ ɛyɛ wɔ asɛm a wɔne nipa ɛka no mu. Nnipa nyinaa nyɛ pɛ. Nnipa bi wɔ yɛhu no sɛ ɔyɛ nipa kɛkɛ bi sɛ ɔna ɔnyɛ nipa. Me ne wo ɛbɛsate adwuma no na mebɛ sɛ ka mɛka meka bɛhyɛm akyerɛ wo. Me ne wo sate adwuma no meka kyerɛ wo sɛ mɛsi adwuma yɛ state a yɛ state no floor level different from floor level to lintel different from lintel to ɔde sɛ roofing ɛyɛ different, ɛyɛ three times ɛyi na category na ɔde bɛyɛ ɔde bɛyɛ adwuma na yɛ dɛ awie. Meto floor level no wie no, ɛdi some months ansa na yɛyɛ filling. Yɛ filling koraa sika ebedi mu hɔ nom 4 good months to 5 good months. Kapere koraa mante amfiri so deɛ ɔde maa mi sɛ mi nfɛ ntua wɔ kɛse ne ka mi tua wɔn ka obi a ɔbɛda wɔ ka obi fira wo da wɔ ka filling ekodi sika no kodi nipa koro hɔ nom no edi 4 good months. Ɛgya Collins, meba o, meba batwɔ deɛ wo kan. O de tie mi, tie mi, mi mama no nsi ɛsɛ awo nti asɛm Meba na se meba meba tobo. Mano si Tobo. a wɔte asɛm na se tempo tie mi, o de tie mi ne nkokuru bi asɛm no. Alma sɛ na ɔpɛ sɛ ɔde ma kɔ a Mame nka o de ma mi nkokuru bi nka asɛm no. Meduru a. Ah, mi nkokuru bi asɛm no tie mi. Medɔ wote deɛ meka yi ase sɛ na nka wopɛ no bɔkɔ a nka maame nhwehwɛ wo dada ɔse afi ni nka wopɛ asomdwe a nka. Wotie mi abɔtem aseɛ, wotie mi abɔtem aseɛ sɛ ma no nsi yɛ asɛm a meka no nya wo nte aseɛ. Yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma meto me bo sɛ kyerɛkyerɛ ne mu ɛwɔ level. Level. Deɛ na ka ɛsɛ ka wofrɛ me na ka meba hɔ na ka wode berɛ no yɛ adwuma because sɛ memfa asɛm bi ama hɔ wona na obi na ɛsɛ ɔba hɔ ana ɔnyɛ tam de ama no sɛ ɔnkasa wakasa wie. Yɛmfrɛ wo, obiara mfrɛ wo. Mimi tam de bɔ sɛ wode sɛ mmerɛ na ɛyɛ adwuma nti sɛ mefrɛ wofrɛ me ka kyerɛ sɛ meni tam a ka kyerɛ sɛ Wo phone so. sɛ woyɛ ɔdwa so meyɛ m'adwuma ma meka sɛm kyerɛ wo adwuma no koraa no wo mekɔgye adwuma no wamama ntaagye no o ɔka kyerɛ me sɛ deɛ mede deɛ mɛyɛ adwuma no duro biara no ɛyɛ all right because me mu no da memfa ne sika da, memfa ne kaprɛ da, memfa ne cement nso da. Mepatɛ sɛ ka wote aseɛ nti ɛnɛ no kɔ ayɛ mwanwa sɛ ɔne bu nkonta because ɔka kyerɛ me sɛ ɔne me ni nkontabuo biara. Me deɛ memfa ayi nyɛ adwuma na ɛyɛ adwuma no within one ɛmu sɛ 1 week to 2 weeks ɛna meyareyɛ bisa sɛ mansɛne video no amfa mmerɛ no, mesɛne video no de brɛ no a na meda me meda wusu paa meyɛ dɛ mewu maame nya nyana dwo sɛ ɔ ebi ɔfrɛ me kɔ ahwɛ baabi a meteɛ koraa ama bɛhwɛ me da bisa mede video no ma mo musa sɛ meboa a. Me ne wo ni manso o. Sese sika na mede maa wo no, ɛho adwuma na wode yɛɛyɛ no, balance aka no ɛyɛ sɛn, ɛwɛn ɛno na sɛ sufu a mena mede mena adwuma no asɛm bia Collins. Kɔyɛ adwuma no wie no ɔnsi hɔ da. Me ne wo ni asɛm. Woni sɛ sɛ meka sɛ mesi ni asɛm ɛda no mekyagye wɔ sɛ asɛm a mebisa sɛ adwuma no mekyagye wo sɛn ɛyɛ wo na aka kyerɛ me Adwuma na ade yɛɛ no, balance aka wɔ he so anaa balance anka? Wɔnya 6,000, wɔnya 6,000 sisi ɛsɛ meka kyerɛ wo sɛ adwuma na aka no adwuma na meyɛɛyɛ no. Ah, na obi mu no woyɛ adwuma na meyare wɔntumi kura ɛno kora nkɔ hu me fie kura nkasɛ wɔ kura no ebi kura nkɛ ma hɔ adeɛ a ɛyɛ meya paa sɛ mefrɛ sister wei obi a mene ne ni bɔne wowɔ akuraase koraa wotumi frɛ me pɔpɔsofoɔ a me metumi kɔbɔ paa. Maame, wo ne no atwe mpena pɛn anaa? Wo sɛ dabi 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 mensɛ pɛ koraa da. Nti sɛ sɛi no wo se sika ne nkontan yi a yɛyɛ yi nyinaa no Collins ɛsɛn na aka wɔ wo hɔ ne ɛna mebɛ na ntwati. Mekyerɛ. Mepɛ sɛ mekyerɛ no sɛ ɔn sɛ me meka ɔso ɔnte ne ho ase. Ɛno nti na mede saa asɛm wei rebɛwura mu no. Me ne no starte adwuma, ɔka kyerɛ me sɛ ɔne me nni nkuntabuo biara, but ɛnnɛ deɛ ɛbaa no sɛ ɔne me bu nkunta. Afei de wɔnte wo nka. Baabi a mede adwuma no, baabi a mede adwuma no bɛduru biara no, nka ɔyɛ okay na nka yɛatoa so. Because of saa 6,000 ɔde ma me no, baabi a mede bɛyɛ adwuma no aduru biara no, meyɛ okay. But meyɛ adwuma no, all of a sudden na yɛ dɛ ɛbɔ ɛbɔɔ me bɛɛye. Meyareɛ no nso no, wɔfrɛɛ me na meka kyerɛɛ no sɛ meyare. Ɛno nti adwuma no mentumi nkɔ hɔ bio no. Bisa maame no sɛ, na mete Fumosa. Bisa maame sɛ ɔtumi foro kaa kɔ abɛhwɛ baabi a mete da. Ɔmfa different numbers mfrɛ wo. Ha? Maame ɔmfrɛ wo mfrɛ wo mfrɛ wo mfrɛ wo. Ɔfrɛ me sɛ ɔba me fie ɛna ɛna mamfa ne phone Mefrɛ no sɛ mede obi number koraa frɛ no sɛ ohu sɛ ɛyɛ me a, Ɛna wo moment fiada wei abɛka sɛ paa oh. ɔfa Ɛnyɛ kɔle so nokorɛ, bɛ ɛnyɛ nokorɛ. Mekaa sɛ last day a wofrɛ me a ma ma ayi wɔde sɛn me ne wankasa ankɔ akyiri. Ba next month ɛyɛ one year Wofrɛ ka me na me ne nokorɛ. wofrɛ me na me wofrɛ me na me ne wo kasa. Wofrɛ me na me ne wo kasa. Ɛna obi ka asɛm bi wɔ akyiri na ɔka kyerɛ me sɛ oh nya aboterɛ. Ɛno ara no me phone kɛteɛ no ɛno ara no ɛpem nnɛ mehuu no mehuu kɔɔ bio. Collins sika no sɛn na aka wɔ wo hɔ wada ama. Wɔse. Sɛn na wode bɛma maame yi? Ewiase hwɛ ma menka asɛm yi nkyerɛ wo. Ewiase deɛ woka yi, nnipa mu nyinaa gu ahodoɔ. Obiara ne deɛ ɔde nam wɔ wiase yi mu. Ɛna adeɛ bi a nnipa bi a wobɛyɛ bi aka ɛho sɛ sɛdeɛ wiase kɔ ntwaa ho no ɛbɛkɔ asan abɛto wo. Enti maame sika no mede yɛ adwuma deɛ aka nie na nka wo se wo mpa akontaa nanso sɛ emu akontaa deɛ aka one cedi aka two cedis na asomdwoeɛ mmra mesrɛ wo. Ɛbɛ sene sɛ deɛ aka no because of deɛ nti a me deɛ nti a me ɔfrɛ me kora mankɔ adwuma no so bio no mekyerɛ mu tiawa ɔbɛkyerɛ me sɛ ebi a mayɛ adwuma no aduru no ɔde mason bi yɛ dɛ ɛkɔ so nti me sɛ me me sɛ ɔkyɛke Sesei Collins, ɛna meka kyerɛ no sɛ na me meka kyerɛ no wo sɛ mama brɛ o, me wone me se nua no o eti sika deɛ no a deɛ maame mayɛ no ne nkontaa me ne wayɛ ne nyinaa no aka wo deɛ me sɛn? me se deɛ mɛtumi aka deɛ mɛtumi aka kyerɛ no sɛ balance deɛ aka no either sɛ mede bakɔyɛ adwuma no awie because me ne no anhyehyɛ me ne no me ne no anka sika yi charge ho asɛm biara akɔyɛ adwuma no awie na ɔno Adwuma no mmom deɛ he na ɔbɛtua me wokɔyɛ ɔno atoa mmom so bɛtua me sesei? ka because deɛ meyɛɛ no wɔ sɛ ɔntua me ka na ma makɔyɛ adwuma no awie saa balance no aka no ɛdeɛ ade na ɛbɛtumi ayɛ bɛtumi na mede bakɔyɛ adwuma no nyinaa dɛn awie mede yɛ adwuma no wie a One year nie. Nyamboa next month yɛ one year. Mama to bo ɛne akɔ dan mpere dabrɛ. Nti adwuma no deɛ he na wokɔyɛ? Ɛne deɛ nsɛ hwee sister ɛnsɛ hwee. Mese cement woma mede sika ma obi sɛ ɔmfa anwea mmra ɛdi ɛdi 4 months to 5 months ɛso wofrɛ me a mese nya abotire Adwuma ɔde no bɛba deɛ he na because of aka a land no nsuo wokɔyɛ na ntumi ate mfa maame anwea ne nkɔ magya wo sɛ Adwuma no deɛ wo so wokɔyɛ asɔ so no ama ate ka no ɛyɛ deɛn a? Wo sɛ dɛ mekɔyɛ amana yɛ dɛ amana te ka. Sɛ wo se sika no aka gye sɛ wode kɔyɛ adwuma no. Sɛ blɔk amanfo anwie. Sɛ sɛ maame wɔse wafa obi a wɔyɛ adwuma no enti sika sɛn ɛna wode bɛma maame yi? Ah, so wafa obi a ɔde ɔto adwuma no so deɛ a, ɛneɛ deɛ ɛwɔ hɔnom no ɔnkyɛke no ɔntua me ka. Wode ɔnkyɛke mfa nka ho, balance ɛbɛka no mɛhyɛ ne date mede ne sika bɛbrɛ no. Sɛ mete firi mu deɛ a na ɛsɛ maame no wobɛma no ɛɛm 2730 o. Aha, ɛna mese deɛ mayɛ no, deɛ metooyɛ no, baabi a na baabi a na me kɔɔyɛ no ɔnte mfiri mu because me ne no ankyɛke adwuma no baabi. Sɛn? Me ne no ankyɛke adwuma no baabi nti ɔno ɔyɛ no ɔmfa no baabi na ɔnte mfiri mu. Wokɔɔ by day dodoɔ sɛn? Mumisa ɔno ara, mepɛ sɛ mepɛ sɛ mɛka account so. Ɔnsɛ nsɛ meyɛ wo yere anka mebu paa o nti mesrɛ wo fa nidie ma me na yɛnkasa na yɛnka asɛm no ma no ntwa. Anidie na mekyerɛ wo sɛ me mekaa wɔ sɛ nyɛ nokorɛ mekaa wɔ sɛ nyɛ nokorɛ. Ka wokaa wɔ sɛ ɛnyɛ nokorɛ nyinaa na wayɛ nkonta. Ɛnokorɛ ne sɛ ɔka kyerɛ me sɛ. Sika no yɛ sɛn? Dodoɔ sɛn na wakɔ? Wɔsɛ ma me wɔsɛ ma me nkyagye no nti a meka saa no no wɔsɛ ma me nkyagye no baabi a mede sika no bɛyɛ adwuma no aduru biara no ɔyɛ okay ɛnɛ deɛ ɔnyɛ okay deɛ a ɛne deɛ meme yɛɛ no ɔnkyɛke na ɔmfa me sika ma me. Nti sɛn na wayɛ? Mede bɛma no mekɔ mekɔ 3 days mason ni mason ni labourer 3 days. Masonfoɔ charge by day sɛn ba? 2.5, labourer yɛ 1.5 ɔnkyɛke. Ɛyɛ sɛn? Wose bàtà wose sɛn? Mesi mason yɛ 2.5, labourer yɛ 1.5, busa obiara. Mate me ba. Enti me ba o labourer ɔsi mason ni ni yɛ 250 times 3 ɛyɛ 750 plus 150 times 3 1200 yɛkɔte afiri 2730. 2730. 30 minus 1200. Enti wobɛma maame no 1530 ɛwɔ yi? Very good. Musa ɔyɛ okay. Ah, wɔse wɔbɛgye nti yɛ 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 ɛno na yɛka ho asɛm sesɛ yi. Okay, wo deɛ wo deɛ ɛnde. Ɛnde ni yɛ. Dabi June ending mi pere sika sɛ. Me papa June ending sɛ sɛ wotu a wonyɛ adwuma wagye wo by day sika deɛ a ɛneɛ May ending yɛ afa maame yi sika ma no wanyɛ n'adwuma. Nipa ahyɛ tie na me yare na kami sɛ kami wuya anka kare kan sɛ kan na ala akɔ akɔgye firi abusua. Tia wɔ yɛ ba bɛda wɔ mo ka abɛgye. Ɔte kare bɛda wɔ abusua wɔ de ma abusua ni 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 obi a ɔyɛ adwuma. Abusua deɛ wowu sisi yɛbɛbisa sɛ yɛbɛn wɔ deɛ obi ka anaa obi a ɔbɛba bia yɛbɛtua. Sɛ wonim amammerɛ a. Ɔn sɛ ɔn deɛ nti na mɛka saa no me charge no no ɔsɛ ɔma ɔmpene ma me nkyagye no owura memfa sika no nyɛ adwuma ɛyɛ ɔdɔ 1530 pakyɛw. Me yare yɛ koraa no first day na meka kyerɛ no no oh God police. Ka me di wie atwe me ho da bɛn na ne nsa ka sika no ɔpɛ no ma no mu yɛ a na ɔde ama ɛyɛ masonfoɔ no ayɛ adwuma. Mesi ɛnden Ɔma me ɔma me nkɔyɛ adwuma no deɛ a mesi ɛnde because ɔka ɔka kyerɛ me sɛ wagye me adwuma no ɛnyɛ ndɛ o sɛ adwuma no yɛnyɛ hwee ayɛ sɛ menkɔ hɔ ada na ayi ada na mo frɛ me mo ka sɛ mo mo kɔ hɔ nom no me ɔmo me na me wɔ hɔ nom na me wɔ around nso mɛ hu tam a ɔmo de ɔmo de baa hɔ ada na mo June frɛ me nti June na ɛbɛ ending no. Ah June ending. Yoo. Mm. Ɛma 1530 ngu w'anim ase why meda ase sɛ wo ne makasa. Mesi busa no busa no sɛ Sɛ ma me hyɛɛ no no ɔyɛ okay Meda ase, meda ase why? Ɔyɛ okay anaa sɛ ɔnyɛ okay? Meda ase paa. Dabi ma no nte ase ansa, mese ɔyɛ okay anaa ɔnyɛ okay? Hey, June ending yɛgye sika no wɔ Nhyira FM ma maame no ɔne wo ni asɛm. Bɛtua Ɛna ma me. mese ɔyɛ okay, deɛ meka no wotie, wo, wo, Mese June ending maame no se bɛtua sika no ma me. Mpakyɛ yɛfrɛ wo sɛn? Mede deɛ ɔhemaa Benewa. Ɔhenewa Benewa. Kyɛw yie o. Ah, Nhyira FM. Pakyɛw ae, me dɔ. Mate. Ɛna na me bisi bisi bisa no sɛ ɔyɛ okay anaa. Ɛne aha o deɛ ɛne ne nkasa wae. Na ɛm sɛ bra na nkasa wɔn ntɛne wɔn ebi ano ɔyɛ adaw sie na wɔn anka nkyerɛ wo. Oh dabi mi wɔ sɛ mi nim sɛ wɔ kunu. Ɛne ɛfa ne ɛne ɛfa ho ne ɛne nipa yɛ wɔ kurom ebi ne wei. Mi ne na obi a mi ne na ma yɛ n'adwuma bɛyɛ 3 years asɛ 4 years na afei na kam bɛpɛ na. Nti na nti afei na wodi ne dwirim saa adɛn na woyɛ saa Collins. Adɛn wo se mayɛ dɛn. Ka biribi kyerɛ maame no wɔtie wo. Ɛdeɛn na menka nkyerɛ no maa Jay Janet. Ɔfa Collins. Janet adeɛ a ɛyɛ meya wɔ wo ho kakra bi ne sɛ meyareɛ koraa ɔntumi anka sɛ sɛdeɛ mene wo si tie koraa ɔntumi anka sɛ Black Collins me koraa wo fie koraa wɔ he last time mba mba koraa bɛka sɛ ei wo koraa megye wo sika o but wonnim me fie baabi a meteɛ ɛdeɛ asɛm na wokaeɛ. Wo ni problem bia wo deɛ June ending fa sika no bɛgya nhyira FM na mɛgye me sika. Mate mate wo de me ni problem mate. Ɔdɔ asɛm. Ɛyɛ hɔ. Wei deɛ maame. Wo kura mi nwanwa mpo. Ɔsɛ ne ho yɛ hɔ. Ah. Ɛfɛ no mu ɔdɔ ate shock. Ɔte bi pɛn hɔ. Dabi nte saa nte saa. Adeɛ bɛn. Ɛdeɛ bɛn. Nte saa o nukurɛ. Enim saa o, enim saa koraa. Ayo, mate wo. Wobisa na wobisa wobɛka kyerɛ sɛ ɔwɔ kunu, me nso mewɔ yere. Ɛne ɛhwɛ kyɛ sɛ wo deɛ bɔ mmɔden ara na wo deɛ yɛ abra na yɛni nkɔmmɔ wiase deɛ ɛdi nsɛ yɛ nyɛ wate aseɛ eti wo deɛ yɛ abra na yɛni nkɔmmɔ sɛ bɛyɛ ano maame ntam nsɛe koraa why. Mate dabɛn. Oh dwoada yɛ abra. Monday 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 okay na ɛyɛ sɛ menya ho a sɛ wei just ayi one minute nkɔmmɔ bi. Kyɛ ɛnkyɛ koraa. Mm. Why? Ɛsɛ mpr no no ɔne kasa ma ne ti no. Mama Collins na akasa yi o. Mm, ne problem bia. Mm, Collins akasa m sɛ no ɛnyɛ bɔne so na meka o. But n sɛ nipa wodi bɔne ara na afidie no ka fɛ wa na asɛ asɛ wabɛhyɛ mfimfini. Sika nkɔ akɔ ɔsa no ɛyɛ adum bi mpo. 1005 megye a mede kɔto cement ase. But sɛ Collins ka sɛ ɔbɛyɛ adwuma no bi mu ɛ? Oh dabi sesei no wohu sɛ one year ni afei. Ɛmfa ho sɛ ɔka sɛ ɔbɛyɛ bi a mfomsoɔ bi na aba wanu ne ho ɔbɛyɛ adwuma no bi mu ɛ? Ebi a na wasa so abɛso hɔ na deɛ Nyame madom ɔno abɛso mu ama fi sɛ ɛbaa saa no Masonfoɔ bɛyɛ sɛ four obiara sɛ ɔntoa so nti wei na wabɛhyɛ hɔ no a kakra ni a na waboa wabisa madam yɛbɛkɔ hɔ anaa no. Ebia na ɔno aba abɛgyegye me na wansan amfa ankɔ biom na masan akɔka mfimfini. But ɛnyɛ hwee fa ne yɛ brother wate. Oh. Mm. Me ni ni sɛ sika wahye no ɛnyɛ hwee. Ɛnyɛ hwee. Ɛnyɛ hwee. Akodi nsesɛm. Ɛna afei so me cement no nso bɛyɛ dɛn na me nsa aka. Wode ma ne mmra. 1005 no koraa hyɛ ne to yɛ nyanye. Ɔsɛ dwa da wɔbɛba. Mama wode ma ne mmra. Mepakyɛw yi. Why? Medase. W'anim te paa. Nti ah Collins se Genex. Oh. Oh Genex. Sɛ in case sɛ ne ho kyere no koraa otumi frɛ me. Gye nnɛ deɛ nneɛma mu nye o. Na mesusu no. Oh. At least wokɔhwɛ no adwuma koraa nti me no ni a. time. Meyɛ adwuma wɔ GPLTU. Oh, Mede odu okay. kɔ Samabo Enche Asankragua. Oh, okay, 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 okay. Yɛn yɛni holiday nti no me time sua. Ɛnyɛ hwee, yɛntwɛn ma ebi adwoa dɛ ɔbɛba koraa no bi a na Nyankopɔn ayɛ adom na ɔde sika no aba. Mepa Why? kyɛw yi. Aha, wei. Abusua yɛakɔ akɔhwɛ video no aba na sɛnea yɛ maame kae no yɛbɛyɛ no saa pɛpɛɛpɛ. Ɔpanin no ntua maame yi balance ma no na mmom ansa na ɔbɛtua de ama no no ɔmmra fidua mu ha sei na yɛnhwɛ mfa yie nto yie na yɛnsiesie ɔne maame yi ntam sɛnea ɛbɛyɛ a ɔkyena bi no ɛnkɔ nkɔba sɛ ayɛ aka anaasɛ ɛbɛnam wei so ama wɔn ntam aba abɛyɛ basaa. Wei na yɛhwehwɛ sɛ yɛ asomdwoeɛ bɛtena nnipa mmienu ntam. Yɛnni nokorɛ wɔ yɛn adwuma mu na ɛbɛboa yɛn. Abusua ha na mede wo bɛsi. Na sɛnea ɛbɛsan so de ahyia mu, like na afei share na subscribe. Me din a megye so ne Nana Akosua Adepa, ha nso yɛ Emergency Ghana TV. Ma me nsan so nna wo ase sɛ wogyee berɛ nso na wohwɛɛ me na wotiee me. Yɛbɛsan nso ahyia bio. Makra wo a, na mada wo ase.